Hesekiel ti 41. Ɛnna ɔde me kɔɔ asɔredan no mu, na osusuw adum no basafa nsia trɛɛ wɔ ha ne basafa nsia trɛɛ wɔ ha, ɛne ntomadan no trɛ. Na ano kwan trɛ yɛ basafa du, na ano kwan no nkyɛnkyɛn yɛ basafa num wɔ ha ne basafa num wɔ ha. Na osusuw ne ntwemu basafa aduanan ne ne trɛ basafa aduonu. Ɛnna ɔkɔɔ mu fam kosusuw ɛpono ano adum no basafa mmienu, ne ɛpono no basafa nsia, ne ɛpono no trɛ basafa nson. Na osusuw ne ntwemu basafa aduonu ne ne trɛ basafa aduonu. Asɔredan no anim, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Ɛha ne Kronkron mu Kronkron. Ɛnna osusuw ɛdan no fasuo basafa nsia, ne ɛho mpia no trɛɛ basafa nnan de twaa ɛdan no nyinaa ho hyiae. Na nkyɛn mu mpia no, pia si pia so ahodoɔ mmiɛnsa, saa saa ahodoɔ aduasa. Na ɛkɔ ɔfasuo a ɛwɔ ɛdan no ho ma mpia no so, twa ho hyia, ɛma no susɔ mu, nanso ɛnsosɔ ɛdan no fasuo mu. Na mpia no rekɔ soro hyia no, na emu retrɛ. Na ɛdan no ho mpia no kɔɔ soro ara twa ɛdan no ho hyia. Enti emu trɛe wɔ ɛdan no ho wɔ soro. Na ɛde saa firi aseɛ deɛ no mu fa mfimfini deɛ no mu kɔ soro deɛ no mu. Na mehunuu ɛdan no ho bamma a etwa ho hyia a ɛne nkyɛn mu mpia no nnyinasoɔ. Ne nhini korɔn duruu basafa nsia demmire no pɛ. Nkyɛn mu mpia no akyiri fasuo no trɛ yɛ basafa num, na deɛ ogyaa no ɛdan no ho nkyɛn mu mpia no ho no nso saa ara. Na adamoa no ntam trɛ yɛ basafa aduonu de twa ɛdan no ho hyia twann. Na nkyɛn mu mpia no apono ano kwan kɔ deɛ wɔgyaeeɛ no so. Ɛpono ano biako hwɛ atifi fam, na ɛpono ano biako wɔ anafoɔ fam. Na ɛkwan a wɔgyaeɛ no trɛ yɛ basafa num twa ho hyia. Na ɛdan a esi efie no akyiri adihɔ atɔeɛ fam no trɛ yɛ basafa aduɔson. Na ɛdan no fasuo trɛ yɛ basafa num de twa ho hyia, na ne ntwemu yɛ basafa aduɔkron. Na wosusuw ɛdan no ntwemu basafa ɔha, ne afikyiri adihɔ ne ɛho dan no ne n'afasuo ntwemu basafa ɔha. Na ɛdan no anim trɛ ne atuntumatoɔ no deɛ, apueeɛ fam yɛ basafa ɔha. Saa na osusuw ɛdan a esi atuntumatoɔ no anim a ekoduru n'akyi ne ɛho mmrannaa a ɛwɔ ɛha ne ɛha ntwemu basafa ɔha ne emu fam asɔredan no ne abannwa no ntwonoo, apono ase ne mpomma ani ahunu ankasa ne mmrannaa a etwa ne mmiɛnsa no ho hyia no, aponnwa a wɔde dua adura ho ahyia no ne fam de kɔka mpomma no ho ne mpomma a wɔakatakata ho no, apono ano atifi hɔnom, ɛdan no mu fam ne akyire fam ne afasuo no nyinaa twan, emu fam ne ɛho fam, ne nyinaa wɔ ne nsusuiɛ. Na wɔayɔ kerubim ne mmɛ, na abɛ wɔ kerub ntam, na kerub wɔ anim mmienu, na onipa anim hwɛ abɛ ɔfa ha, na gyata anim hwɛ abɛ ɔfa ha. Wɔyɔɔ no ɛdan no mu nyinaa hyiae. Efiri fam kosi pono no atifi na wɔayoyɔ kerubim ne mmɛ no. Asɔredan no fasuo ho. Asɔredan no wɔ aponnwa ahinanan, na kronkronbea no anim wɔ ne deɛ saa ara. Afɔrebukyia no yɛ dua, ne korɔn basafa mmiɛnsa na ne ntwemu basafa mmienu. Na ne ntweaso ne ne nnyinasoɔ ne n'afasuo yɛ dua. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Yei ne ɛpono a ɛsi Awurade anim. Na asɔredan no asa ne pia kronkron no wɔ apono mmienu, na apono no yɛ ntanta, apono mmukamu mmienu mmienu, mmienu yɛ ɛpono biako deɛ, na apono mmienu yɛ biako deɛ. Na wɔayɔ asɔredan ano apono no so kerubim ne mmɛ, sɛdeɛ wɔyɔɔ no afasuo no ho no, na dua ntiasoɔ wɔ ntwonoo no anim adihɔ fam. Na mpomma ani ehunu ankasa ne mmɛ wɔ ɔfa ha ne fa ha, ntwonoo no nkyɛn mu ne ɛdan no nkyɛn mu mpia ne nkatasoɔ mpuna no ho.